se na eye opepon bo so ne de toso eye duo no enti akanefo no baako eye du baako pepepe ni nyina sa ba no wonum ebeto no eye opepon bo so ne de toso eye duasa baako na yeyi no eye tiefo nyina nimsem dada se enipa baako enum na mpanifo bi e krata tum no mkofa ye bimu eye kane mampani abedi akiri Dr. Lach Mahadu eye baumia Kennedy Akompre kwa Japan Brand Champion Dr. Samuel Adu Gyamfi ena fei pani efense kwabna gyi Japan isi ye de ni sembi edema enatiefo yi nenumu ena omu nyina egusu a omu ebo ntoa ene we na bekwai adebechi we na bosome fra ho ena fei omu nyina ne nutu ene ne nata onum wo ho enti Akoma kase ebo anan ede ani kiremu ewo Kwame Nkrumah suapo no mu meche Kwame Nkrumah University of Science and Technology pani ba kwa ne tirima bobel wo mu so ene kire amanyosem wo Professor Samuel Adu Gyamfi ene yebisa nse pani enche bia na abato no omatimi ede akonusu na futuo ben ena ode kɔ ede ama NPP amnuku no si ono de obeka nyina ne se wonu mo mo ebo nto anyina no mekire enipa baako enum no enu kwansi obi etimi ekɔ nyina de fense simpie so se wo ka asem emana kwa akotia ne nyonko wanhwe yi a Nyankopɔn ya adom na se wo ka bibi editia wo nyonko ewo January 31 ni mu na mo pese mo nya enkabom se 2028 abato no NPP amnuku no sa betena konya so bia mo hwe na obi nso etima esu sa de no etimi de etento ne de eye futuo eno de kɔ ede ama delegates ni nyina na fe omo a omo so epese bomu etimi abomaden ejina de ma NPP amnuku no ewo 2028 abato no ba no sa wanhwe yi a na kyese nei enkabom na omo pe no entimi amwa ema 2028 Oma sa betena konya no so biem onomnyamfo Professor Adu Gyamfi ne edi kan no sei eno kiremu de ma Akoma kase ebe hye NPP usapo munsuo e okemam nkebi no won hesa ba okoto yi dwirim embem keta ase hye ne proye embem wetimi ne waka me betumi abem eninti won hese won ya banbo dwumedie ebe ye wo dwumedie be hyem kena na afei nso won so a wo hwe abato no so no won hwehwe han na wodi eni a egine na hwe ade yi nyeni a eso aye wisiri ene wode be hwe abato no na mo be hwe ne yi esanse NPP anamuntu a wotu yi bosome January ewie yi afe mpimienu ne edunusia yi ebetumi aso abapa na ama abeka Ghana democracy ho so yi ebisan for way ni a edikan a Professor Adu Gyamfi edetu yanim ene ebisan se baabi abeko bia wonu mo omotai eye de fense so hwehwemu no ade abechen akoba akuso Dr. Mahmoud Baumia wono an ebedi nkunim ene obi si da bi Kennedy Japan ono an nkunum de abotire no delegates ne betimi de abo no na no so yebisa Professor Adu Gyamfi se eno so sen ene ono so egi sansem wi na no so adwenkyere bi eni obekaya 2014 FMP menu ene dunsia 2016 sa period no obekaya opani ba homia na okasafa ketase hye ne proye ho Ghana sika semu a ne yato no ejejemu sebi sankomo nana odi no okire amanyo semu a eyese etumi gina fa pempaso ama yetumi ede akekere oman ama oman etumi afa na ntuma pefra yei no nkoma na odi sabre yi oguso bontoa ewo NPP mu no sankomo no ana odi ana se wode no atonche na se NPP for the 2 million man obetumi abedi sankomo no ebiu afempi mienu ene eduonu nwotwe abato 7 December abato no ana sanse sabre obekaya 2024 krana no otwe ne ho efiri ho dada sabre we enye nkoma okura mu kete ntidian ena asesa Etidien ena asesa adeshimama wei eye Professor Adu Gyamfi ne ye tosu mienu na ye bo pani din a odo wani kiremu Kwame Nkrumah suapo no mu a wono e kira de pa na afo ntimu so abobio e de fa bakwasem ho ena ode sansem yi e de to Akoma kase animo